Yes, sir. Woody. I say, Motua, you 80 the mean. Motua, Shammy, Yammy, and Yam there. A day. O two for a day. In zero. Count about me there. Motua, you 80 the mean. Motua sheminya miye ibonyamde ede otu fuede reisiro ka odaba minyameni duri oye odo mama eyi oda efiri nyami minyameni doya oye odo muyati Odra, Jessica. Minga minido ya, oh yeah. Odra, mama. Hey, Odra, every yummy. Minga minido ya, oh yeah. Odra, buyati. Odra, Jessica. Let's go. Oh yeah, Odra, oh nyamido ya, Odra, Efiria, nyamido ya, oh yeah, Odra muyati, Odra, Jessica, nyamido ya, oh yeah, Odra, Odra pinamio, Odra, Efiria, oh yeah, what we are doing. Odra, Jessica, a homencia, Jesus, Ozone Moja, Ozebayam Patatema, Amenao, O son Amena, we are bonity. What's a man never known, don't me, Calvary, the minty, baby, Yamina, that Dangina. Maynayo, every cell, or table yeti, or I'll take it again. Jesus was the name of Jah. What a bayan patatic, my Amina. Oh, son, Amina, we are money. What's a man of an old Calvary? Hey, do you mean I mean I Jantina? Maynayo, what dream we enter? Odra, Jessica. Every set up beyond in me, Onyamiyo. Beyond in your suya. So I hope the Amanoa. Also, the Abayotina.
the piano, so me and Yanina, also near by out in Sabria, the piano, yes, sir. Yes, sir. Depia in the Onyamio. Depia in the Suya. So be a Ganidiana. One soon the Abbey watching Samri. Depia in the Onyamio. So I be Diana. One soon the Abbey watching Depia in the Onyamio. When I miss you, Bessira, one shop will see you with Rimu. Pam, padam, pam. When I miss you, Bessira, one shop will leave you away. One man and some mountain. One year time, no, they have a hey, woman, one year time, no, they are. We took it again. Ha! When I'm missing you, messing around one shop will see you with Rimu. Pam, padam, pam. When I'm missing you, messing around one shop will leave you away. Messing, oh man, so mountain. When you die, no, they have a woman, when you die, no, they have every second, Pia, near when I'm here. And the I hope it's now. What's so near me and watching? So sad. The piano, so be an Indiana. What's so near me and watching? Somebody, the piano, I out up on some and upon some. So. Yes, sir. Yes, sir. Se modofo eka no so bi modo mase a omode akwansere hu se JHS for na makwaya secondary school at for those who book school tino age omeje na omeda akyerɛkyerɛfo no ase saa so na yɛhwɛ santene a honorable akuru di animu no abusua panyin opanyin kodwa takora ebo na mra no se DC Muni teacher ni na okonechi na mkoda ase ono soso one ne dom na sabre omo wodwuma omo chia
fe scenario abusuan panyin one ne dom so ewodwuma omochia abusuan tena se afi no aba yesem epono ni epono no ye baako enti santri bi eba rabeka kire ye banfo no ye no makasa esegina omo a adroafo esegina omo a sisters esegina omo a ye den carbon no betudwa e de ama na kase ebi a wadofo ba yie wante ne din sede ya ye nhye no ebedi su saa nsabode ne de efiri enum ekoro no obi pese okontem a e de atudwa ama no na aye kama kama tie nyina no ye boa busua ma yie no aye fe adika ka kiro se dwumadi no a live coverage asrewa tv eti na bibi e betu bia no to safre ya ufre ha ne sebe epoase nko akra se emra nipa ho ebeba na ya besomo eti ye beko banfo no monto aso kakra nka ho ya akra na adroafo so awoso ma beti sanse kirema no nya adwuma nye eti e wa ha Asante bi ba na wa be ka kire mami kranfo so na obusua mu nyina mo ka yie no ho so bi beja wa yi a wa be ka ni abodi di atudwa na ye fefefe se wonya abusua ni nyina na aka bo mu a eye eye no ti ban onto aso Yedamasi. Yes, sir. Ni otafuna shisha famuno jai into mina bibe jai na mashisha na no pano ebi uwe wasu bibe jai na mashisha na juno so ezumbi uwe wasu Shamisano nyuma kasi edi emu ya uno Yotafona shisha pamodia Enye eri ye yoda Eri ye Emmanuel Menemo Shamisano nyuma kasi edi emu ya uno Yotafona shisha pamodia Enye eri ye yoda Eri ye Emmanuel Menemo Santina do any friend awareness the classmates we Jonathan when we to ma on so chia send me a pura video Emmanuel Menemo Ine Menemo Esumuria Sinuma Monsuro Send me a pura video Emmanuel Menemo Imama Kurawo da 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 Makurawo Imama Kurawo Emmanuel Menemo Imama Kurawo da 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 Makurawo Imama Kurawo Emmanuel Menemo Abusia enum sikasa ai Sani no Sa pepe eye koja Emmanuel Menemo wanti Otafunu ubomu amamusuro Nemonka wakomato yeah Au Nebaka wakomato yeah Omeri
Maria Sidani Usuma, Binyamini Weni, Soja Serama. Oh, Maria Sidani Ujampa, and Yamiti, Seven Provinces. Oh, Maria Sidani Usuma, Binyamini Weni, Soja Serama. Oh, Maria Sidani Ujampa, and Yamiti, Seven Provinces. Oh, Maria Sidani Usuma, Binyamini Weni, Soja Serama. Oh, Maria Sidani Ujampa, and Yamiti, Seven Provinces. Maybe I'm a crow, maybe I'm a crow, da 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 crow. I'm a crow, maybe I'm a crow, Emmanuel, anymore. He may minimum. Esumuri asimo mamosuro. Frisamini sani amikora mitiyo. Emmanuel minimo. Ime minimo. Esumuri asimo mamosuro. Frisamini sani amikora mitiyo. Emmanuel minimo. Hey, afeti. Anaju desio mua, mi bawatan. Anaju desio bawadeso gunua. Mesesa, anaju pronoana. Ewe matum fodi wom boni akesie. Anaju desio mua, da costa wadano. Anaju desio bawadeso gunua. Enieti I'm so me wayama. Ewosa anaju pronoa. Anaju desioma. Beba wadamo. Anaju desioma wadamo. Mesesa anaju pronoa. Abafudi wuso afusani. Enti sana sa di baby atua. Kaisana jono bitu. I don't know bitu. Imanu bitu. Pumana jefanu. Imama crow. Imama crow. Da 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 crow. Imama crow. Imama crow. Emmanuel. Emmanuel, minimum, Emmanuel, minimum, Emmanuel, minimum, Emmanuel, minimum. Thank you. Yada banfo nase. We nana nom yen toaso ehu se anamo bi susu odwemu achia nananom ya wie. Sabre ye hwe dwemu a santina aduana abusua pani ya ye mra ne number 3 di animu no. Omu nyina no ba beboa ayie ewura jagye adofo aka ho ni nyina no ayie ni ti na sabre omso aduru ha aduana abusua pani ye mra ne number 3 ze de na chiamefo ne na yifo nyina akọ kwabra ka di kọ enti ese nkonkwa banifi ono nkwa na ebo ono a na dade ne ho chiame enti abusua hodo ni nyina wo a abusua bia so mpo bra bedon me a medi chiame na me MC enti sabre de one na dofo nom na wodwemu a omochia na adoafo momo omedom kakra mfanya jom na mosoma wosoma beti kakra na banfo no soso na adoafo ansa na no mama me kire nsabode wenwie wai mewia na mososo no mataso de ama ye we honorable Edu Jamfi Patrick Mr. Wetie mi na hwe manim asema na maniso na kwasomom de kura me free oyonko brebo nua e friend se wura Charles Amoako o ma na so te se unua panin afiri me bu na no na eso o USA
abrochime montimi ama nasro TV adaroma o monitor dwumadi nti o sing titi o sika no pipi enum ene 500 Ghana cedis say honorable Edujemfi one abusua mfante onua ka subi aseda ne de wa no wo de be ma no e wo phone so adwafo mo so mo so mabeti kakra ma ne hwe se mo ba adwuma nananom asene royal yehwe edwemu a santen adrudwe no eye mukrafo ono soso no nabusua na sabre omo dwemu a omo chia fefefe obakrafo owura iri Janet one nabusua na wo dwemu a omo chia fefefe adwafo move go.
Piao, yada masipa, mejiri sene, agroni nyina no, obia edi hihye so, ekyere ensane wie na santi bi ba na eka. Adolfo besa mama to aso kakraka ho. Sana ye chebre no. Wie. Nananom mesre mo anam aya so na motie me mo ne ukrafo. De kra me free. Eye honorable Yamwa onya ne ba bi ko ne yere antamage enche no ne ne mma omoto sante be chia abusua omoso omobaaya honorable Adu Jemfi Patrick ya wa hotedidi abiola esiw so a one abusua ni nyina omukro musika $1,000,000 and 600 Ghana cedis said mo wofa ne yere ne ne mma ekasa kire mu ni semonye na momfante eye eka no so ebi moda omasi wi a monitua na ye adwuma da omode akwansere so beto so honorable Adu Jemfi said tie me di kra me free anam ponsa bodu one ne yere said the omosusu ekasa ede kire oni abusua nyina se ope baako ene 100 Ghana cedis oni abusua se momfante mobra karasu bi sanso na Madam Linda also honorable ne classmate no ono so se one abusua ni nyina no 100 Ghana cedis semonye amofante monua eka no so bi omo nyina ya de nti asedafo no mesrama se obeba na mo aba beda se na ponsa na yere wa ha momra asedafo no so far as I'm ha de was some begina ha mintimate frefre mo Madam Linda epacha obeju receipt so santi bi aba no pese obechia be yima sutiri ne fantudwa emfa ema kama Mr. Madam Linda oh mini friends who are say monkoda nasi okay Madam Linda Mr. Nka ben ha na mami hu ba bi ono mo fa receipt nimro na wasi we nananom sabre what do you want to ask Robeba Madam Linda na eba no share space no mo share nananom mo hwe manim tintin so a ba bia me nsa ne kire no santina eba ne firi amo ase eye owura Onasis ne papa nchikafo ne ne soa nom ne nuanom sede anopa no ekire omo adesede no sabre omo susu na wo dwuma omo chia fe eno ena me komi ni fa so sei susu a Madam Jacqueline ono susu ne maame ene na busua omo susu aduru ha to santene fe a omo ba be chia ena ye nuanom Belgium fo susu no omo asegna Belgium. Okay. Jacqueline abusuafo no na firi Belgium anase Belgium fo no so umra na menkan. Mo nyina Jacqueline tina mo baaye. Aha, fe na matiase. Eti nananom ye hwe santene a ewo dwem na emu nkyeremu ni minifa so Jacqueline ne maame ne n'abusuafo na n'adɔfo no ne nuanom a ɔne ɔmo Belgium a ɔto wɔn kra sɛ ne papa afiri mu na ne ɛkyɛ ɛho ka no ɔmo nyinaa na aka bɔ mu ato santene fɛfɛɛfɛ kamakama akɔnɔakɔnɔ ɛwɔ dwem a ɔmo soso ɛkyia no ɛna m'anim pɛɛ yɛ Onasis ne papa nom Mr. Asuo ɔno soso ne n'abusua ɔmo na ɛwɔ dwem a ɔmo kyia fɛfɛɛfɛ no. Yeah, santene gusua de da so aduru abusua anim no ye owura Onasis ne be friend say Jacqueline
ne maame ne n'abusua ne nuanom a ɔno ɔmo wɔ akɔntom Belgium fo a ɔto wɔn kra sɛ papa afiri mu no ɔmo nyinaa na aka bɔ mu ato santene fɛfɛɛfɛ kamakama a ɔmo aduru abusua no mu a ɔmo soso no ɛkyia fɛfɛɛfɛ ɛno. Abusua tena ase ɛpono no wɔ me nsa benkum so ketewa bi atwa deɛ wɔwɔ a ɔde bɛboa senior royal ɛne bɛkrafoɔ no ɛberɛ no nie na ɔde aba yɛde ato dwa fɛfɛɛfɛ. Honorable Adu Jemfi Patrick Tiemie na sabre onua nimpon pa na eche no kai. Madam Victoria ɔsɛ wo ne na ɛkyerɛ de so aba na ho megiem. Woto ne nkra sɛ obra ɛna ne atena se eche ne ho ka. Madam Vic so baaya tituo sika no opepe mienu ene 200 Ghana cedis. Ɛna esan sɛ one ne kɔkyerɛ ade na ɔdɔ ana ade dɔ no na oto ne bedi. Ebia me kasa obi no wa onto the shakakra na mfi sɛ sɛbe sikafo nkwa na ɛto ɔmo bedi minyi na emu sɛ yɛto no wodom. Ɛne ti no Madam Vic se honorable ɔno abusua ɔpepe mienu onye amfante obra ka no so ebi. Asedafo no mo wɔ Nkabo isusu kɔma aduana abusua panya lese dubu achida no sɛ woyɛ busuani na wɔ ha a momfa mo ani kyerɛ assalamu alaikum ne store no na mommra mɛkyia agyadam atakora ɛhɔ na mommra mɛkyia fɛfɛɛfɛ mfa ɛma nti monhyɛ ne nso. Adoafo momontoa so sɛ sante bi ba mɛsɛge na mo na montoa so kakra mfa ma yɛ motam no nyanso. Aha, adoafo mompɔ so ma me. Mompɔ so kakra ma me. Sabre hwɛ santene ɛwɔ dwom na Honorable Adu Jemfi Patrick ɛyɛ ne yere ne n'abusua ɛna sabre ma me afie bae ɔmo soso ɔmo wɔ dwom a ɔmo kyia fɛfɛɛfɛ ɛno. Adoafo mo so mo podua mu kakra na nsane bi aba ha sei na yɛntoa so. Aha. Honorable Adu Jemfi ne yere ɛne n'abusua. Nananom saa so na santene ɛwɔ dwom no aso abusua panyinam Kimensa ɔno soso ɛna ɛwɔ dwom a ɔkyia fɛfɛɛfɛ no. Ɛwiɛ Jacqueline mesrɛ wo a baabi a obiara no ma wasomra ase. Ɛnkyɛ ɛna wasɔrefo a na ɔmo Belgium ɔmo to santene ba bɛkyia a wɔde ato wɔ. Wei de ɔmo so ɔmo baeɛ a udin na mebɔ na wei ɔmo de ma o papa nom abusua. The sɛ ne nti no nananom asenior royal ɛyɛ mo ba Jacqueline na sɔrefo ɔmo Belgium so ɔmo baeɛ a tituo sika no ɔpepe no mako enum ene 500 Ghana cedis sɛ nananom monye na momfante ɛyɛ ɔmo asafo bana papa ɛka no so bi. Jacqueline ɔmo se ubeduru Belgium a de sɛ asafo no yɛde ma ɔhɔ biara no ɔmo bɛyɛ ɛde ama we de eti bɛgye na wokɔda ɔmo ase na biribi ntimi nkɔ so ɔmo awie na ɔmo de akwansrɛ ɛsoso no ɛtoa so ɛde ama
abusuanti mo meje mo receipt wa ha sanso ye ho se yewura Edinash ono soso aba betenase yama wakwaba owura akosi kwani Madam Vic adwafo esremo a we de request obi chirensa ana opese omobo na onya kwakode ma onabu adujemfi Madam Vic eti se ompese bamfo no ebo se onyame behwe owura adujemfi no abusuanti ma kwa aba no nebra na honorable Madam Vic se woni odi asa omu wi a ebe ma mokwai na matoa mode no so mo busu mo wi a na system so no abobiti ban pepepe ye nuanom ye damase ye kuta mo bodua mu we request koma abusuapanyi adujamfi ama Vic iti enyomi beba jonya echechi onya abusuapanyi honorable adujamfi kan ye honorable adujamfi that's that's yanko ban sabre he ni faso a santena adu edwem no honorable Jamfi oni ni nuanom omo papa nom ene omo soso ena free me send faso adu edwem a omo chia fe eno yanko banfo yes sir ye honorable adujamfi wonyom ene echagwe Onyami bechewo si apotina wati Onyami bechewo nyakoma Obeshewa ma wendu me ayeye Obeshewa ma ibi aso maso Obeshewa ma wendu wa dansie Edina ina memo wada Jina piti mampabo Jina piti mampabo Oyo nyami okasa obi kediae Oyo nyami okasa makumakoye Akoko batanya ni muabaye Akoko batanya ni funimao Akoko batanya ni muabaye Sedina ina memo wada Jina piti mampabo Jina piti mampabo Oye na free bonsuniyem Oye na niya free zatabo Shata pesa niya benago Onyami wo free mojamo Oye na free bonsuniyem Oye na niya free zatabo Shata pesa niya benago Onyami wo free mojamo Jina biti mapabo Jina biti mapabo Onyami beshewo nyabutra Onyami beshewo nyakoma Obeshewa mawedi wanasiye Obeshewa mehedi aso maso Obeshewa mawedi ya yeye Edina ina memo wada Dina biti mapabo Dina biti mapabo
Way down here free that I know. Not a piece of me, I bet never. When I need you free, would never. Ah, Dina Bitina, Pablo. Dina Bitina, Pablo. Oyo nyami okasamo binkebie. Oyo nyami okasama kumakoya. Akoko bata wami wabaye. Akoko bata neni kunimao. Obeshe wa mawe msaye. Obeshe, Eni na ina mepo wada. Ah, Dina Bitina Pabo, Dina Bitina Pabo. Dina Bitina Pabo. Dina Bitina Baba, Ogri Sonie, sorry Binaba, Binia Baba, Baba Dina Bitina, Baba Dina Bitina Baba, Baba Dina Bitina Baba, Ogri Sonie, sorry Binaba, Binia Baba, Baba Dina Bitina. Hey, I'm a Baba. Sorry, be number 18, Baba, get up in T1. I'm a Baba. Sorry, be number 18, Baba, get up Baba. Okay, so yeah. Sorry, be number Baba. Baba, get up in T1. Listen up, Baba, sorry, Bina, sorry, Bina, Baba. I'm a near Binaba, Baba, Baba, oh, Bristolier, sorry, Binaba, Baba, Baba, did everything right. Oh, no. Baba, sorry, Binaba, Baba, did everything right. I'm a Binaba, Baba. Sorry, Binaba, Baba, Gina Bitima. Etiman Baba, Obi Sonie. Sorry, Binaba, Baba, girl. That's Baba, Gina Bitima. Messi man, Baba, Obi Sonie.
sorry, be never. Me and my papa girl, my papa did everything was. Me say my papa, grace on you. Sorry, be never. Me and my papa girl, my papa did everything was. Moya dear, Yami Unshramo. Sabri Santana to Ebano, MA1, Primary and JHS. A church for more honorable Adujan Patrick, Omunina and the war. Sana Asante Chrono ano na Mampong Municipal Education Directorate. Yampani for head of inspectorates, HR, and head of finance. Also the Santin Panifoi Dimwa. Honorable Adijanfi Unti and Panifoi Omaba Omo Echiano. Sasuna Santana Ora Academy Animono, Honorable Jemfi Udimo, the Holy Church of Peer International, Joy Assembly, Kofiase, Unti Ena Sabre, Reverend Comfort, Ridua, Onosuso, One Nasafuma, Omo Ewo Jima, Omo Chia, Fe Eno. Allergy, we do ya, bra. Brahma. Yeah. Santana Gusua Echia said the Yakanom no Reverend Comfort Ridua Honorable Jemfi Enti Ena Owoha Omochia Ena MA JHS and then the primary school a church for the head teachers Sansuna Mampong Municipal so directorate so penny for Nina so Kahua Omo Juma Omochia Fe Mr. Do of Fatana, Mr. Abdella, Omuninano, Ebeboa, Honorable Jemfi, Amano, Ayene Breye. Ebe sesem bepe bia mama tsane atoa nsabode no so de ama eye abusia. We nananom ye twansa no so de amamu. De kura me free of asare. Oyebusuani oba ya che nanso so no eye be fia na eka ebi anaka bi aba na to abusua wiem cities aduenum 50 Ghana cities ananom wi a omososo akwansere omofase ba ko na otweda soso ewo ho sanso na ofadwo maame hana opon ya no borofo dindi ante amayade ya ne kunu ofadwo wo se honorable Jemfi esiusu a na aka na yere woni abusua ni nyina pani kodwa takra achoka o cities aduenum 50 Ghana cities infante kano subi de kura me free Mr. Ajekum awon kran omo nyina na omo ne yewura Onasis ene na ye adwuma di agro omo ba no pa na bi ko ono de onko eti one na yire ni nuanom nyina nam na Mr. Ajekum gina oka bibi di ache asene royal mane oba akurafo omo so omo ba ya titiro sika no opepe million se onye na mo fantika no so ebi sanso na de kura mi susu no ye frɛ no nana asokwa hene ono susu wantimi ama na ɔde ne nkrama ɛyɛ ɔpanyina Jekuma medical kyerɛ ne nsa no ono susu na ne yɔnko brɛbɔ paa ne yero nurses ɛsɛ ne ti no ɔso ɔbaeɛ atetero sika no million no mako enum nananom ase ne royal amo ne mu kurafoɔ
monye na momfante eka no so ebi mesra mo meda panyina de kumase o ha sei sanso so na de kra me free asona abusua panyini amkemensa one ba panyini ne asona abusua ni nyina no omoso omobaaya dananom asene roya abusua nyina honorable jamfi unu nuanom ne abusua ni nyina nom million baako monye enteka no so bi dananom yehwe santina chame ya frampon de animu no aduana abusua panyin boachi yado eda no oba panyin melibi anwo omoso na ato santin fefefe wodwema dananom omochia fefefe asuna abusua panyin de no monye na monkoda nase de kra mi susu no efri eja sechre oni ni nuanom maame adwocha eja safo omo firi adwoso omo si omo nuane maame amade odi kanya no ba bi kodada eti sabre se maame amade nya no ba bi kodada na se ne nana esoso afiri mu na okwa na se eja sechre oni ni nuamanom maame echa eja safo se zo mbeka bibi echire honorable Jamfi monye mo abusua no enyina omso omo baaya tituo sika no million no mako nwotwe ene 800 Ghana cedis se abusua monye na momfante kano subi mesra mo mepe eja sechire ni nua no na mo na o maso ma yaade owura na skodia oni unua nana Kofi afe na kamo abusua ni nyina wefiri Yesu maame wo US abrochimem ona seme nkasa nkyere wo nana Kofi nase oso baaya tete osika no million mako enum ene 500 Ghana cedis se nana no monye enyunuju a mode ate omo ase eka no so ebi owura na skodua se tie mi enche na oyonko bia onua no owura Jonathan oba be chiaye oso baaya ene skodua oni mabusua nyina no million mienu monye amofante osusu monua eka no so bi mmepo mo na omo ase na omo ayade Honorable Jamfi, we saw Tracy, now we tell them Jiraha. What Tracy we are not fair, what TV, no TV ye. The tier one is there. And so I did kind a so. Not to a sin at distribution, which they grew up for. Said the Muamoba, Jacqueline, Obama Fefo, Yan Kamfu be the Suma Kamfu ne. Ne mammy, a duplicate, or Nina Bushia a buy. Say a D. Aye. Jacqueline, yen shema or Nunkua and Conessa. And Kakwada, we see that man papa a damn we and Quebec said we my proper come baby. As was a man Yanisa. Jacqueline, ne mammy any abush by and say, O Kita woman some 2,000 Ghana cedis, the chair or pipi eduno. 2,000 Ghana cedis or pipi eduno. Elsie also, ento asin a distribution, we take over for a numere. What their campatani gunya egufom. Said the Jacqueline, ne mammy and Nebusia SCM. We we no na me Jacqueline or who can he Mr. Albert or no sin Nebusia in Granny this year. Or no so one young man no asabi one way when you asem one asem two or more. Now what shall say any man or corner? Baby, or bonnet don't free Belgium Edruha, or the bird at Tintim yam, or don't he? And a beman way, sir. Or say, I wish one woman him. Make us a budina, a breveko,
nneɛma no pii Mr. Albert ɛna ayɛ ɔno nso so ɔbaeɛ a ne kura wa saa deɛ ɛnyɛ yie ɔno nso 2,000 Ghana cedis mekyerɛ ɔpepe aduonu ɔde sɔpɔto anaa ɔde boa ne yere abusuafoɔ no ɛdeɛ no anwummerɛ asen adesibusua no mekyerɛ kurowurafoɔ mo de aka mpata ne nkonnwa agu fam sɛdeɛ Mr. Albert ɔne adwubi kete ne n'abusua wɔn kasa no nyame anim ni ɛsɛ bayifoɔ ba n'anim so adeɛ me deɛ ɛyɛ me fɛ kura ansa na me gyina ha no nti mede ka dase dase buru dase anyama yɛbɛsrɛsrɛ mo bɛdi ɔmo akyi na makɔda ɔmo ase amenkɔ yɛ maame no anɔpa ɔbɛkyerɛ ɔbɛkunafoɔ nneɛma no na deɛ ɔno so kura no ɔmfa nto dwa Yo, papa me da ase. Yo, abusha madam amofo maso mfa me ebrɛ. Ɛyɛ mo amode hye mo amade nyina ɔbɛkurani sɛ na busua esi kasa kyerɛ mu ni. Abusua omofri ɛkropɔn ton. Ɛna ɔmo aduru ha. Ɔkyea me esiedu abusua ɛna ɛkasa ɛde ɛkyerɛ mu yi. Ɔmo si ɔmo aba. Ɔmo sɛ ɔmo nim nyinaa na ɛyɛ ayie ne deɛ. Nanso mpanyin si yesu na wansu bi ɛso na okun no. Eti sɛ bi anwansa oni hwekura no ɔwasa ne nsam. Eti abusua se ɔmo ka bibi ɛde akyerɛ mo na ato okunafo a ɔne no ɛnom yɛ nua bɛma yi. Yɛkunu yɛmba yɛadeɛ nyina ne sikasan. Abusua se ɔmo kura ɔmo nsam 50 Ghana cedis. Yɛtete wɔ sika no million no maako enum 5 million. Abusua se monye na momfanto awe wɔ mu na edura nwumra a mofanka empata engu efam. Mensem bagye nti no madase. Onyankopɔn enhyira wɔ mo paa. Yɛdase. ɛda yɛ maame no so ase yɛntoa so mewie a adoafoɔ na mobrɛ no nso yɛ nti no ma mekyerɛ nsa wenwie Honorable Jamfi mesrɛ wo atie me de kura me free prophetess Mata Tachi sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ wo ne abusua nyinaa ne sɛ ɔbaeɛ a million baako sɛ fate onua ka no so bi asedafoɔ no muni kyɛma akadi m'akyi na monkɔda ase adoafoɔ mesrɛ mo a mobrɛ no a na aka no montoa so mesege na mo a na moawie mo deɛ mempɛ sɛ mobɛka sɛ asisiri mo ati montoa so ma ɛ meti bɛyɛ sɛ 9 no
penalty. Santana wodrum no aduana abusua pani Asante Boakye eda no oba pani Doris Tiwa omo na wodrum echia no. Yeah. Yedamase pa, yedamase. Adrafo mota moaso. Yeah, yedamase. Adrafo nyamishira mo muso mobre naso. Esan body oha echire wi a ebema system for no so kwai na omo so amiti kaka de ama omo. Ewi a parogo for no so ha omo so beba mu bi. Ensan beka yensan no yemfa ntu dwa na ansan no na edika kan sabre na adrafo na ebona Jack so omosa aduana abusuan Asante Boakye dano omachi awie atenase sanso na santina wura ya jamfidi animo no 1984 aha 1984 omososo na ewo dwuma omochia fefe efe eno nti ebese so mbehwe ba bia omobetena ede amaye 1984 Omadaroma na school Omasisi kama Omo aho no mu wie school Omayade pa medical catcher say dwumedie na yedie na dem live ewo Asrewa TV enti dwumedie bi efa nipa ho bia no oto nsa frɛ ya yebeba na yaba abesomo kama ya director ono ana abo the mesh ti kama no. Yes, Sabre Santana Atuano Nanamatan Kunya. Ya ewo Kofi Kyei na Sabre almost so ewo Juma almost chia fe no. Chiame dia onedi kai. Chiame apia kubi on a tosu mienu. Nana such a crunchy Nana Kofi Kyei hina chiame hine. Nana ata okumani nana kobia hene ono ne toso enan eno nana osehwede a otoso mienu ono soso nana Kofi Kyei hene benkum hene nana abrampa mensa soso ye oyoko hene nana senya ajiman soso no bamu hene sabre nananom na ewo dwuma omochia fe eno sa
Yeah. Awie. Sabi. Adolfo Yadamos. Mr. Mami fa we ntwa mu na afi watu ani nyina so ewo ho. Honorable Adujamfi Patrick baby a obi atimi. Aminu mai. Sa enso na ye owura Ernest. Eye Eda Thomas. Wose mo ada Roman wonya ba bi ti a wodi ni dwase koko tofo. Ti se ne akamwa na nse so otena ho ehwesa. Ti Eda Thomas. Wose woni ne yiri ba ya opi ba ko 100 Ghana cedis honorable. Munye amufanti munua eka esubi asrafo monana semaye sabi to aso. That's Kof. Honorable Jeffy, prophetess. Ya Obaya no, almost 1% almost required to second her. Yeah, Honorable Sequad ho. Then I know me and twas way. Then I know my senior royal, Mr. Muntie me money mu crown for. The crammy if free. Ora Onasis. Ne papa nom ne ne soa no ma mo free amo ase. Abaye. Said omo kasa kyerɛ oni. Sanse ye no tutu ye nyinaa no. Oni agyanom na ye. Nti omo so omo bae a omo sika sa omo tutu sika no opipi ensia. Ene 600 Ghana cedis se. Anano monye amofante omo ba no eka no so ebi. The crime is so free. Nana J. One ne hokani ekɔ na ba panyin jebua. Almost say mami adrubi oba panyin Esther Brewer sanso so na honorable Jemfi mone mu nuanom ne abusua ne nyina sɛdeɛ Nana J ne hokani kɔ na ba panyin jebua sie ne sɛ million baako mfante ka no so bi. The crime is so ne free. Kofi Kyei aduana abusua panyin ya ye mena ne number 3 hope a na efre no ono so se maame adwubi kete aba panyin Esther Brewer sanso so na honorable Edu Jemfi Patrick mone mo abusua ni nyina me kase me mark register na ye nkone ono so se million mienu monye na mofante eka no su bi. The crime is so free. Oheneba Princess Becky. Also say Mame Adribi, Honorable Edu Jemfi Patrick. Oba Penini Esther Brewer, Sasuna Ura Christopher. Ernest Munina said the Princess so catch money say 100 Ghana cedis. Monfante a canosto ebi. Owura Ernest Kodia. Yeah. We are not Kof me ba ma menye Asante. Nananom Asante bi beto aba. Owura Abet. Ya oye siye. Ono so ne papa nom ene nabusua duru ha. Omo ba abechia. Fe Abet. Ne papa nom ene nabusua. Omo na ewo dwuma omo chia no. Sazo so na owura Onasis ne papa no ne so anu free amo ase ba yeso se. Nananom adaroma. Omo pese omo sere kwanti ono omo ni kasese na omo nya kwanko Abet ya oye nsiye na daroma na ben yi wa ha ono so abusua na ewo dwema omo echia no de na manu aduru so no efree eye Mr. Dominic Apiakubi one owura Ernest na ye adwuma won kenken so owura Ernest una ye operations na senti esremo a parogofo mode jiji santin no eno wose mo ma me ya awe se mo pese mode mo ma eti me ba munya botre santin aja ben di animo no bretu abusua panyi Dr. Prince Adoma Takra Kuntanko da no omno mabusua na ewo dwema omo chia na Abet ya oyensi yi ono so one na abusua na mijaya omo pese omode pano no ejeje abusua no etata kakranti omo chia wi a ne atoa ensan no sebe ya obi abete ne dinti
Omo amachire omo de ni nyina no. Monkoda omo ase emfa. Final go for that maswai. Okay, my mama 1 minute mo find the mother. Oh, monye. Monye, mama 2 minutes more than mungwe. Mungwe ne transfer na so. Mungwe. They are here. Your time is up. Your time is up. Your time is up.
Yadamase, I say we come the war. Yamaho, come the war who said, Obano no what the chair bearman. Baby. We are none of your trust of Busiani, the Jaya City. We occupy one some corner white dial. Better now swama, Yamaswa, Jebejo, near Dobeko. Weariness, Tiamia, Namanuku, Samso, manager. Yewura Dominic apia kubi una ayo precious on kenken so oso nu nuanom ne abusu nyina mili obaako wonyente eka no so ebi owura jamfi ye maame adwubi kete one abusua ne nyina no akrache dente one ne yere omoso si mili mienu onye mfante waka no so bi ye hwe santene a wodwuma Bretu abusua ana sabre bretu chiame techi coordinator odi animu a omochia fefef no nana no mesema mo sentie me enche ana mo ase abet na busua anokwasem sede ombeka no waya de na daroma bandi ono ana de bae sanso na palogo niama bebrebe waya abusua no ni nyina no mo anim ya munim bibia nananom bretu santinachi no santin mienu tuaso penino ekomfo ne ho kani owura amenu manti na omososo ha omochia nananom na meka bibi fa owura abet ho ya ade sede abusua no munyina no munim sede aso be na se ayia na watimi aye no na busua ba eso se omokrom nsem opipi enum 500 Ghana cedis say nananom wonfante eka no so ebi sanso na de kra me free Mr. Kodua one na busua mbaye honorable Jamfi ni nua next mo omo papa nom na omo soa no omo bae omo so se opepe miensa abusua monye ente so ebi Yo, Sabi, Mami Sum Kakre, Anna. mami we Okay. susu na Jamfi mo omo papa no mo ena omo soa no maba no ena Jamfi susu omo papa manom esusu ye papa no mo kwa yesusu ye ta omo achi opepe miensa se Jamfi osusu mo ne mo nuanom onfante kana subi kof de kra no Yo, ya to aso dia. Na abusua pani wadaruma peja otie. Na mpanimfo asasema na maniso na akwasomu. Sabrei eye mwa modehye modie nyina. Opani kwankuma a wanya ne ba bi kɔ ne mma ana sabrei omokasa ekyiremu yi minua wulu akosi dakwa ɛda ɔmo ano. Ɔno onua ya aboahe na onuanom kaye. Asin sabrom papa prekope ne neyenom ho skasɛn. Ti somba ya ese abusu pani so a akɔ ba pani akɔ papa no so anum nyina okutom sam opepe enum 5 million na said de modisha opani kwankuma anya ne ba bi kɔ ɛyɛ ne ma asie no wei ensu firi mi wafa ase kokubuachi minua ba ye firi ne ba kokubuachi ye bɔn mra ne Ghana man ɔsɔ na bɔ du Jamfi Patrick ensu so enka ɔno no yonko chance ɛyɛ emprima henum 50 Ghana cedis yo no madaruma sabre krete krami efri owura Emmanuel Boakye na busua na meka owura Emmanuel Boakye a na ye muamude hye owura Onasis Boakye ɛyɛ ne ba Emmanuel a ofri nkramam na busua omse bra mode hye efri toy no amamre ne amane kwaso mu bese wo mo omaba ombata kire amomakra omo papa omakonta omo kunu achi no mo kasa omaba no mo hwesa womba ya
Omukuta omusem doko. Create baako. Omunim say, omu papa, omasi, omukunu ofiri mpanimfie. Eti snap srada edaso. Sɛ nananom musɔle a momfa bi ngu fam na papa no abrabɔ pa boy no ne ba no nso ntimi fa kwan ne so ebi. Omu wia no omu nwie yi. Omu kuta omusam opepe mienu 200 Ghana cedis. Sɛ nananom nyɛ na momfa ente omu papa oma die gyina eka esubi. Ini sɛ bɛgye meje ya anamda sasrafo momra omu wa mincha ha. Mmode omasi infame na akratefo amomefa nsa no we kra da mo mi si apreko na mi amede na ona bo se no a wie ai kofo wie sabi mawie okay sabi wachira ode no de sabi men komanim uwia mami wabusa nyo problem bi no na ya wo de mi wie a na wa bodwom no na ya sama paragofo no susuro aka omayi ba kom so omanwie edwem da ho a Honorable Adu Jamfi Patrick, one Owafase Ejabakiri, Abusuani nyina ofata kwadwo, de meka be ho ofa tule, osi 30 Ghana cedis. Saa nso na Sister Monica, ya oton nema ewo edwem no, osi Honorable Jamfi, one unuanom NS. Munyina mame adwibi oka oba panyini na abusua panyin kwadwo atakoreke de say. Said Mammy Monica seeing 50 Ghana cedis. Sir Monfante Ekanosu. Honorable Jamfi, one Mama Ketwa. Said Madame Pinamine. As so Casachre Monem Abusian in any say. Onosu say, Ope Bacon 1 million. Sir Monfante Canosubi. A sema, Mamma Majid Maurice sitting away. You no must never see me, Jamon Casacacra. In Chepi, Nananom, a Diana Busian, Abuachi, Adam Dano, Bapani Mary, Busian Jabaya TV, non Dom Betchia. Or Mobile, and Yabone, or Necra Cream. A year, Openia, what that film we, Antaja Boatama, never free, Jabaya TV, and another Diana Busian. Said then another Diana Busian seeing, so mobile in our Uncuta, almost some pin 9, and another Diana by a woman and an important film. Of pin 9 and another Diana Busian by Sam Francis Amunkumia. Sana, Aquagina, goes a bet for Dukisi, also Cassatra Bulleni. See a bull almost seen in Ponel, Biana Swanny Nomka, who you pay back on Passa Pugan. Sana, Mamma, Yabuzi, also Cassatra Bulla. And then another senior Busiana, Swan so yes, yet to our account, so say, see them Pim Ahasa, another senior Busiana. Sana, Bapeni Meribiango, on so Cassachan and Anamasin for Abula is you soon Abusiana, sit in Pim Ahanu. Sana of fire pong in Lopoma, on so say Chadison, on also of the Wotu and Modia Nebusium, also can on so on also name and also techly of a sit in Pim Ahenum. Sana Yame from Palmas Mijana, a Jabaki, or Yonko, Abula. Charles and there's most Munina sit in Pim Ahenum in a year. Sana Oboizige, Oboizige. Why? Sana Oboizige, a yummy mammy is a hen and a ba, Casacha Bula Charles Ernest. Munina see them pem a henum. Mammy is a hen so I live her. Tinanum, a Diana Busia, and Sani and a woman in our from Kahubi. Nanom is so moana me das here. Yakaya and somebody in our bomuno. See them pem a pit in Sia. So moanam das here. That's it, That's ye blue, that's ya enyama. Yo na nan ma de hye abusua mo fama pem kakra. Na asem nam anisuo na kwaso. Honorable Adija fi patek. Ye wa bi ola. Udi mu na me gina hen. Enche pi na 1984. Wo fa jimoto o Germany. Eye ni classmate e ba be chia ye. Wo se ye bibia ye fa si oso. Wo ne chama atabo ahen. Ene chama ata David. Wo mi enu nyina. Ti 1984 ye ba ya. Yase opi enum esimuso na enka busua nyina.
ɛno akyire yi ɔna busa tie me ɛdi ho hia a kɛnyɛ make yɛma ɔfo na obi ase yɛtwɛ sɛ iti bɛba ɛti tie me migyina ha biem ɛma ɛyɛ oma meye anti adwoboa wɔfa kofiri ma kwame mfum makonta kwame saka akyire ɛne badu Germany wɔn aka wɔn ho abom sɛ wɔne wɔn nua baa afie adwubi ɛne wɔn nuanom nyinaa ɔpi enum wɔsɔ wɔn fanten ka no so ɛyɛ kyɛn mi tɛkyia mi gyina hɔ yi maasi ne mpɔn ɛne mo ankyɛ pii na deɛ bɛba baaɛ tìmɛ so mi sɛ ɔpi baako nsi hɔ nabɔ so ne nka abusua nyinaa yɛda mo ase. mɛnyɛ bia nana kyerɛ mi. Nana no madaro ma bia na abusua nsa na na egu so Sister Janet. Ɛyɛ ino afie bo ba wanya ino afie bo nya no ba bi kɔne ba. Sister Janet said wɔkasa kyerɛ Ernest. Wɔne wɔbusua nyinaa bi ola ka ho bi ɔpi mienu so mo nam dase. I'm in new mind. Any day kwanso me pa chotie me. Sabre me kasama manager one ne yere. Enchepi no omo bechi aye. Omo se wudi mu e no omo chi aye. Ne senti omo ba ya kani sika na mpem ahenum. 50 Ghana cedis. New mind. Die ne fate unua ekaso. Sa ena ye ante amasempa. Ante amasempa kasa kyerɛ Honorable Abiola Ernest Sister Ajubi any new mind. Ante amasempa se ɔno nso ɔbaayɛ mpem ahenum 50 Ghana cedis monye na momfa ente ekaso. Saa na Alomo Jamfi ɛne deɛ kwan so baabi a obi asa tie me. Ɛyɛ Ante Esther mekyerɛ mu a ɔfa dwom a wanya ne baabi kɔ. Onua ba Ante Esther. Said the Orcasa si Honorable Jamfi, one new mind. Near Busianina, on also say and pim ahenu 50 Ghana cedis. Monye namonfa ente e castle. Sa anaya nananum anidia kwanso. Miss Remomonsa entie mi BMW. Sabre me kasama openi Kofi Asante Emma. Sa na ye openi ya kwate amani ononso ne mma. Ema nyina na aka ye ho abomu wona e wa amanane ene wona e wo Ghana ha. Anopa no ebi bai. Ewia isa de omo asieni. Omo so omo wo fa ase ni mpon. Ena ye nom ne sika sen. Amankwa meba. Nananom ye hwe dwemu a. Santina wo dwemu no Trust Career Bank. Ye wura na skodua ane Yura and Escodia and na busenti no Trust Career Bank. Adwumafo wo dwuma almost so etia fe no. Sanso so na has school se wa ha nyina no penifo eda no head teachers wo kroma nyina no sabre almost so na ato santre fe chame amo adon chonchon chame amo atobo wafusunti uko sa odi anim honorable Adu Jamfiti ono so ye head teacher utu asika basic school na sabre omo wodwema omo chia fe amankwa to ade no so wi Na mani die kwanso na masomu a me to aso. Said ye na manoguso a na me kyeremu no. Eye openi Kofi Asante Emma. Sa na ye openi ya kwate Emma. What? Said omo asieni. Anopa no ebi bai wona e wa amanane ene wona e wo Ghana nyina. Womo se esi womo wo fa ase eye Honorable Jamfi. Unu nuanom Ajubi Ernest Osofo Asante. Kachre Charles. Mungina mosua na akwasi eye womo na Jacqueline. Sadie wona nanom womo asieni. Emma say ne woso womo ya ade womo afa ase aye nyina ani die kwanso na nanom womo aye.
Honorable Jenfi said the over fan almost see any almost say we is at Tusika. Over fan no man, and one crom some canesi can a million mako a genum 50 million and a 5,000 Ghana cedis. Said the penny Kofi Asante Emma or penny Yapate Emma. Emma almost yes a simuswa na ka or monana a Jacqueline 50 million 5,000 Ghana cedis. Said the almost yes 1 year. Namofa ente or more personal. Ekana so minim some of GNT na mo agedada I krata na kraminti. Mada said that say nyama onyame onshra omo. Yes, sounds so na the crame ye akrafo ensa. Honorable Jemfi na yere. Owura na skodia so na yere. Sounds so na Asante odwom ni ejo na yere ni nabusua. Omo so na wo dwoma. Omo chia fefefe eno. Owura Jemfi na yere. Ena skodia na yere. Ana osofo Kofi Asante so yere Charles so yere said omo kasani omo se omo baaya omo kunum omo sinum omo kumafo abusua nyina no million no mako enum 500 Ghana cedis se nananom monye amofante kano subi na akrafo ekwe na honorable Jemfi na yiri sanse mame afie bai ona ye panyini ewo efie ho nti na busua ezo sisema me afie ba ekwa abusua ne so mo no nko anko omotaye chire opepe mako enson 700 Ghana cedis se nananom monye nano soso mfante eka no subi sanso na Mr. Jumo one na yere ya boutique omoso na bo Jemfi unu nua na skodua na afia ososo oton gaile oka omoni abusua ni nyina no cedis aduenum 50 Ghana cedis sanso so na honorable Adu Jemfi mesrewa honorable Jemfi wai honorable Jemfi tie san betena se na tie me na amanya kwanya no Wanti. de kura mi susu no efri owura Kofi Nkrumah one ne bra na na setre kwanche na na Kofi Asanya chame hene ane ne Lydia omososo wa manone omoso na bu Adu Jemfi Patrick esi so a onu nuanom ane abusua ni nyina sede maka no Kofi Nkrumah ne yere ane ne bra na na setre kwanche million no mako edunum 1,500 Ghana cedis se honorable osuso woni mabusua mofante eka no subi esremo a omo amachechire nsanam akrafo no mo ho afie ba na mo nkoda ase esremo a Yo na mani die kwanso na masomo me to aso. Honorable die kwanso do fotie me. Esi usu a na aka usisa ajubi Ernest. Abusua ni nyina. Sabre me kasama eye Master Wulu. On yere eye masse ati amapa. Ma me se wan pa fo sade ye woni okunu omo asie ni. Ni omo abeye nyina abusua na ba okunu wowom. Nanso wonim se Master Wulu de ye fre na kachiafo. Osiwa yi ase a na kyese wate woka ama. Sade ye woni ne yere asie ni. Womo so omo asapa womo hukura omo sem kanesika no million no ennan and a 400 Ghana cedis. Sep monye na monfa ente ekano eso. honorable Sa and a year oba penny krama or nene ma or monso esieni. Sir honorable Jemfi, sister Ejubi Ernest. Sa na eye oba yesewa emanina. Oba penny krama nene masse empim ahenu monfa ente ekano so. Sa na ye honorable Madam Hannah ochra de Methodist we amoase sa de all kasa cheuni was mpem ahenu 50 Ghana cedis je ne fate okaso sa na ejabe so kasa kire eye honorable Jemfi woni wabusua nyina ejabe se mpem ahenu 20 Ghana cedis momfa ente okaso Ya di tickets no na bo Adu Jemfi tie me. Sabre eye wo yonko aluta. Ona bo utie. Aluta was ensan susu
Afia ya ni yiri fie. Eya mama. Ono maame ne wabusua nyina mosomo kan bi. Aluta ne yiri se empema henum 50 Ghana cedis. Mo fante kaso. The crime is honorable Aduja Mfitie me. We free Mr. Kwame Ajimai Mampong no free buy. Or say no wabusua nyina no 100 Ghana cedis. Sanso so na Mr. Charles Bani one na yere. Almost say honorable Jamfi one wabusua nyina no 100 Ghana cedis. Sanso so na mebra kwaku yeboa. Aya friend say papiti. Ono so honorable Jamfi. Osuso ne wabusua no enyina no 100 Ghana cedis. Sa enso na aya mokano so ebi kof we susu no free. Otu askara bank said omakasa kire owura eneskodua omo so omo baaya onu nuanom ne mo abusua nyina bank ne se million miensa onye namfante mokano so bi nyesa omo de akwansere sanse na ya adwuma da amanfo ko akoyi omu sika timo da omo ase omo ko bank for betimi akoya ya da omo ase Honorable Jamfi any de kwan so me do for baby a wo bia tie me Sabre me kasama sister Mercy Asante asem ono onua bema e na e kasa chewe wo mo so omo ba ya empem ahenu 50 Ghana cedi Honorable monye na monfa ente e ka no so Ewie owura Christopher babi obi atie me Honorable Aduja Mfi Patrick onso tie me said eye opani Samson eye Christopher eye obapa ana wopapa eye pani jebi sanso na nana ayokohini eye mami ata ni ata said omo kasa kire omo ba owura Christopher ni na busuani womso mba ya womso bodom opiba ko 1 million Christopher obapa nom oswa no se je ne fate ukasubi ya de te ka no so bi na nanu ani de kwan so no masomo ameto aso Honorable Jamfi baby a obia ani de kwan so alomo no watie me Sister Ajubi ekumana so watie me NS na watie me sana ami Newman ani de kwan so baby a obia na so watie me Christopher won so tie bi na mama ketwa woni wonua kofinko na mo so mo watie bi ma me kumase na won so watie bi ni abusua ne nyina na no asene royal don te abusua ne nyina Sabre me kasama eye opani ya mankwa ni fie emu entremu enie sadia me maame ogina me nsen ebeyo so se eye me dofo ma de nyina eye bema Onasis aye no me sika sai wawra ni fie afa ne ba ama ya akọ ene na tokosia abemu aketua nananom ni nyina eye mo animsem a na so timi kasa akwala ni so a ye no mo papa sika sa omo enka hwe Opani ya mankwa ne na busua eba ya asa de omo sie ni wo mo so omo kura omo nsam ka ne sika no million no miensa ene 300 Ghana cedi se omo de to eye omo ase no ayuam se monye na momfa ente ka no so onyame onhira o yeri tumu dia honorable tie me way free anti-dollar mi kiremu a eye wa oba opani Japan wonya ne ba bi ko ne yiri ma mi dollar wone ne mma se de omo sie ni se ne nsinom abusua nyina empema henum 50 Ghana cedis se munye na momfa antika so sana ye ofalaji wone yiri anti Sakina ofalaji kiremu a ne classmate an yonko pa ene oro na sese ne yanum no hu sikasan eto ofalaji ne yiri anti Sakina se empema henum 50 Ghana cedis nana no fante kaso sa ana aye Charlotte michema aye master Alessa Dubuache abusia pani nipa Charlotte said de woni unuanom e kasa kire Honorable Aduja Mfi Patrick ora NS anuafo ni nyina da mami Ajubi said de Charlotte ni unuanom se ni ope ba ko 100 Ghana cedis mofa ente kaso ya de te ka no so na no mani de kwan so masomo ameto aso Honorable ani de kwan so tena se ne tie me abura Sabre me kasama eye wo maame nom me kiremu a na ye mase antebo atma ne nananom nyina eye adwobo atma adwoli dia station store wono na ye pani said ye wasie ni woso no onuanom nyina nanafo ne nyina
million baako 100 Ghana cedis mo fa ntene ba no eka so. Yo, ye beto aso. Nana no mo asine abusua mu ne die kwa so. Aye Kofiase aduana abusua pani Alex Edubuachi. Oba pani enotuwa ne aduana abusua dom nyina. Said ye omo kasa kire nana mo asine abusua ni. Honorable Pastor Jamfi wadaruma dimu akotre. Aduana abusua ye ba ya. Yesi obipi mienu onye na mo fante ekasubi. Sana me maame afia bona aya ne ho kani nana owusu manson sɛdeɛ nana ɛkasa kyerɛ wo ni ɛsɛ kasa amre wɔte wo nkyɛn na woyɛ wo nua ayie biribi asi ne kwan kakra nti ɔde kyɛw pa ɛde asi ne so sɛ mefa ma wo nana si ɔbaeɛ a ɔkuta ɔpepe baako Patrick Kyei ne fa se ɔka so bi saa na ante ama ɛyɛ ɔfa kwanjo bi ne ho kani sɛdeɛ ɔso kasa kyerɛ wo yi ɔpɛni Christopher wadaroma o maame sɛdeɛ ɔkasa kyerɛ mo ne unu nua no mu nyinaa ɔpepe baako monye na mofante kan so bi na aduana abusua ba ekuta ɔpepe ɛnan na no asiniye abusua monye na mofa nsa mo konwa da mo ase mu Yeah, that's no masomo ameto aso ani de kwan so me wie de kura me ya na wa ha ye betie na enum asem. Honorable sister Ajubi baby a wo bia montie me. Sabre me kasama sister Ajuo Fusei abusua pani ba. Said ye wasie no waso ne yanko brebo na de nyina ne sister Ajubi. Ne senti obaya million baako monye na mofante kaso na to aso wi aya to aso. Yo, nananom asene abusua wonya so na montie me. Honorable Patrick Adujanfi said ya woman nananom atena konwa Kofiase atena konwa o ma ya so tie no se meta wachi na wunua sebe ene ne yenum ho sikasa ya meta wachi ma wonom no nananom se ya ba sanson ensiw so esi oba pani so enu nuanum nyina no abusua yekuta ensam opepepe miensa se gye na fatew kaso sana eyame na na sekire kwante wawani tua bakonta ni Kofi Kyei ama ya konso ano obebo ye no besoso metachire ahenum e de tachire minim se mo begye nti madas das anyado Nyame chira na na yo nana mo ya to ase no na opani ya boate aduana ba sɛ deɛ ɔkasa kyerɛ Patrick Adujanfi wo ne nua no mu nyinaa yɛsi dɔfo wu a nkadɔfo ɔnkwa yie ɛso Onas ɛyɛ ne yɔnko paa eti sɛ wafiri mu ɔnte bi nka ɛka sɛ ɔnka biribi ɛmfa nkyerɛ onua no mu ne nkyikafoɔ opani ya boate wɔ sɛ okuta ɔpepe baako esi mo so yi na mofa nka ɛmpata egu fam ɛda mo ase ya de kan pata egu fam no ani de kwan so no masomo ameto aso. Honorable Jamfi ani de kwan so ba bia wo bia Mr. Setie me. Woni wunuanom ne abusua nyina. Sabre nananom asene royal donte abusua me kasa ma monsenum. Monsenum me kyerɛ mu a opani ya Kyei ne yire ante abrenko. Sa na ye Mr. Onyina brempon be ma wanya ne ba bi ko ono so na yire oyeko ba obri konfo anachwa. Sadia monsenum wo mosie ni wo so wo ba ya mpema hanum 50 Ghana cedis. Monye na monfante ekaso. Ebra wa modie no na nananom ntie me. Honorable Adujanfi Patrick tie me. Na sabre wasi ane ekasa de ekyeremu yi. Maami Adubi. Sabre mi kyeremu ya mama Grace a wanya ne ba bi ko. Ne ba ke ne yiri Maami Dora. Sade one na busua sie ni. Oso ba ya ne nsenom okrunum. Ni kumafo ke yiri ene na busua se opepem yensa 300 Ghana cedis. Sana Joe ono so ne yiri Maami Tiwa. Ono so wone na busua o maame no papa num nyina. Sade omo so kasa ne mkadwo a mama Grace na wo mu piesie Joe. Ono so ne yiri ne na busua na kasa yi. Wo mo so so mba ya opepem yeri 200 Ghana cedis ne nsenam okronom ni kumafo munye na mo fante kaso. Sana amanya ko mi kyerem akin edua ne nana nyesa ne ba sade osie ni o kyerem a owura di moto wone ne wo ba ti sabra yi se owura di moto na wo faase afrimu a wotini kaso o maka bibi emfa nkyera abusua ento so ba ya wone ne ba no ekuta omusa opeba 100 Ghana cedis se Honorable Adujanfi owura Christopher ene abusua nyina sanso na we ye obra kosapon Skriti otu ase kan sɛ de osie ni
Wasi and saying honorable Esusu Orenes Anna Ora Christopher Abusian Kayena or Brako Sapon or Pim Ahenum 50 Ghana cities from Fantikasu. Yo nananum misremo abusia Dr. Prince Adomata kra dano ebechia e nanane jamfi no nuanum na nananum no mo enti abusia no se e baya abusia pani mami biwa ene jamfi no nuanum nyina e kensem 400 Ghana cedis cedi pim opwe hanan afi eye ejaben o se jamfi Chami me so dua mu kakra ma me. Nananum sabre ye Asante to ebana. Aya modisia mu ba modie nyina Jacqueline. Aya wokunu obapa abusia ana sabre omo so to Santana. Wo mo cha fefe ba nananum amu nyina akwaba. yo ejaben o se jamfi ene ajubi o me na nanfo no o nti ono so cedi ahanum afi chuma champofo also jamfi ne Ernest also cedi adonum afi nana menya ko oba pani also jamfi ene onuanom cedi ahanum sana nana ohene nsafoa also jamfi ne onuanom enso cedi ahanum ti beto abusia no enso na ye ka bomu a cedi ope nsia 600 Ghana cedis ye de boa 6 abusia million. demasi Nyame nhyira mo. Yɛda Honorable Jamfi, baby, I will be at TME. Utiemi na ye Maliki driver ne de kwanso na so atiemi wo no nua mama ketua. Sabre Maliki ne yire Obama ge na ye kasa kire ne nsenom no okununom. So de osie ni wose million ba ko 100 Ghana cedis na nanom monye ente kaso. Sa na ye Honorable Jamfi. Baby, I will be ne de kwanso tiemi Honorable Jamfi. Tiemi. Wadamfo ba ko pe wade nyina. Maami kumase, maami kurum. Sɛdeɛ ɔne wɔ maame obiri kɔmfɔ anatoa abɔdroye wɔn asieni wɔn sɛ ɔnabɔ nti na wɔn afɔ wɔn ho fɛfɛɛfɛ ɛnɛ yɛ awɔ saa abiri wɔn gyina ha nka wɔn nyina ha ne sɛ nti wɔn ba yɛ mpem ahenu 50 Ghana cedis esi usu a na aka onua ba adubi ne abusua nyinaa mo fa nteka so. Wie yɛntoa so mfama abusua deɛ kura me susu ne free honorable wɔ wahene champon ɔna yɛ MPP Mampong constituency treasure ɔna hwɛ omu sika so nyinaa ɔsan board member sika wɔ no ho ɔsɛ honorable Jamfi owura Ernest mo ne mo abusua ne nyina kasa